Makosem ne say be 2.5 years ni ana ma sorry penny am na kwa sorry baako wa sorry penny e friend say e friend no Emmanuel Kojo Asempa good luck Emmanuel Kojo Asempa good luck asore bay deeper life yentio enti na ote ebu akwa na okwa asore nso atwema twede ana obeka kire say onya akonya bi a onya slaughter for cocoa board ana immigration ni narcotics so every university I pay juma ana wase sika obegie ba ko bia cocoa board me waje 15,000 ana me di menu yan so ka me ho ana me nan fofo a e ka ho sika ni nyina 68,000 2.5 years o fe na wonfa ese wa tu nso afre bia na wote ya ebu akwa no open na wunya no biem ana me sade ya me de masem e ba asem penipa bedwafo na musoma ka masem ama me ene ntina nwumire mabaha na panino so akwa asode we na okono wo atwoma twede deeper life sorry onu ankasa ye adwuma ben pacho na adwuma no wo na ewo Crow from Kafam building ho near Feno Prime Express Travel and Tour and Recruitment Services say watum be 1 year ni oni hobi wa frɛ na homa so pacha me frɛ na wonfa send the message nso a on respond enipa say ena papa yi watumi ayemusa okay me ni nua na me friends in the be 10 but me tete mu ne investigations am ye me bisa no so for kasa no se ono so nya ntete se na asore mani bi e bisa no se omope no na ade ya waje omo so sika se na nko obo omo se omenya adwuma why na ema wo hu se obetumi aboa wo e wo saa kwa no so ana se me pese me hu da na tumi disika no koma dance die ben na ba mu okay na etintin etitia ne se ne sofo ana Jamie phone o mam de me phone send sa ne documents na wife documents ema no nti na me bisa ne se na ho na wo de sa ne ema no ma no so sa osofo ne fe ne sofo ima sa de ni sika yakodi ne hoye fe ne sofo ima nti bisa no wase o akonya wone ba o me an so osori ya wase wone ba o wase de ayi osori ya wase wone ba o me an kofo ene Fred Blay o man pani abedi akire pa chan sofo ya wo kana asemu sofo ya waji sika wo so wase sei wase wone ba o me an kofo ne nam wone Fred Blay former NPP chairman wone o mo ne nam a wo slot e wa ban mu nti saa na ode kan ya ode agi sika nti yeso ye adwuma ye nti o kan sa na o sa ya asore pani no a ye kɔ asore ya ono leadi otimi leadi ye kɔ district meetings a otimi e ba be kasa kyerɛkyerɛ no se obi ka kyerɛ se obezan wa na wunyindi eno so ka ho na ma nya rehemu se we osofo de nya de a obetimi abu ye kwase a se wo kɔ twro sem ni mu a said ya branche esi kan Yesu Kristo se ne papa eba wodi be free asofie ho seven previous wo mu a mu adi animu e kyerɛkyerɛ nyame asɛm no asofo ni bi no eduru ba bia de mo ye nensɛm fra o sompa eti ne kyerɛkyerɛ ni tina nya ni mu gidie nya saa me pa chan na wo hu so ne ba wo mia nampan ana what say wo ne ba wo mia nampan ne kwasɛm ne se me de minim na ne sofo no na o ka kyerɛ me so aya o ta ka san sem no kyɛ ne ye se wone ba o mian kɔfo ne nam awa na se wone abamu mpanimfo ene nam me so de o ka kyerɛ me pense saa akonya wonya no ba ko sort ba ko ne sa ka ne ye efri fedibly ne nsɛm na efri ana de aka so de bi wa so ye office of the vice president wona efri ba pacho sans no ka na kyɛ sɛ kwa bi so no ne sofo pani no so di ni ho adanse sɛ otumi ye saa de no ne kwasɛm a wo mu a ane no kra meka ne se sofopani no de yoka se wone saa ba omiankofo ne nam but omugi sika enti enam sika tua ni ntina ono de onfoa se okotua sika ansa na wanya adwuma enti ne kwasem de sofo no sa na okan wo se wone de onfoa se obi tua sika ama na nya adwuma but me de me so ma wie sika me pa adwuma aye de me hu se wonya de a obetimi adi mi ntro de a ade na me ntua na me nya adwuma na me nye
na sesi no nipa baako a mepe na che no Ghana hapa ye protocol sa protocol no because the abrantie kan nyina ye protocol na pani wa hu se wo se sofo ne din de sei Emmanuel good luck Kwadwo Asempa bacha enti Kwadwo Asempa wa hu se wode nipa bia ko police wode nipa bia ko soldier wode nipa bia sha adwuma kasiem a wunya gidie ma no sa na me pacho me ankasa de me kasa me de mani ahu asemese na obenten a na matwenya me anim ntro but nensama wo kan de wo se no ano wo ye ama no sofo no mpoka se o no ano wo ye de but me kasa me de mani ahu obi pa dia me twenya me anim ntro me hu bisa ekwa be na afo aso audi sika no ma no pacho de bi share nsem na bi nso wo ha de ma no ne true ne bank account e bi nso ye true mobile money na de ma no empre ben na ne hia onna hia mpresai okay mostly bi wo ho a hia wa sore bi nso wo ho a se bi wo ho a ya sore more na ya sore na etehia more na ya sore na etehia because say ne fie de me ko ho ba akopɛ echa no di adwene na ba utrim eche no de bia obisa no a wase o ye wie aka akra bi ne ya frɛ mo ba wo mia de ba ye wie aka akra bi ne ya frɛ mo da obu ofu pa se na bi de wie ade ne esi kɔ no sa da no no be ka asem a obu ofu se de ye kwa no akoma be to yem ama wasa atwen ana de akwa afi ya hwe hu se ne ekɔ na ekɔ bɔne ne de ana won so di free na bia wote ya bu akwa no a afi wo frɛ na won fa biom okofie okoto na yere pacho ne kwasem se ono nkwa na net ewo bia na wote no na na reni ho oni yere ewo Kumasi ha owi na apart from Kumasi a na wote no wa hu se ninchi wanka ba bi koropoti a ofiri so ankyerɛ wo ba bia ofiri pote de minim but ne sofo no na wo se ofiri Tachimman area ho baby aho no ofiri na ba bia na wasa oni Kumasi na wata asa akɔ eya Accra but baby we free pote pa de ne sofo no se onim but na wo ka se we free Tachimman area ho baby na we free tu susuza papa sika bebra wo chichi yi owo mamu ana so wodi hane atwa bosompo o man mu a on free o man mu nko baby a but ne ho na wodi asie ye a ye hu no apart from wono wo mu a waji wo musika no woni bidi nkomo anam se ihu se de we esi ko na eche na ene bre no ne kwasem ne se me hyase de ne pictures na me wo e hyase bisa manfo na oye o mo friends o Facebook ti me bisa no bi wo ha wase onimu no me bisa obi so wase djuma wode adi no saa na ote a wo pe no a ache no nti ono de oguso a so hwehwe na me se na me so mo hwehwe no nti ne kwasem ewo mu no otumi se djuma dia na wo dia no a yenso no enim se wo yesofo a sa ya sori pani a ogina so wo kasa wo se osobofo che na o che ne se de owosoro probia sante kotokose baby mantam aboa na ho ne san no esan se asori nu ena na wo ne mu gidie eni preacher na wo preacher ene kasa de bia ne free ne katrema so eba no ti ena nya ne mu gidie nya sa na koba sa no asompa nifo no anasa asori sofo pani no wabo na mane se ekwaya papa yi di wafa so no me pa cho me bo ne branch pastor na location pastor no ana one ne ewo ho no me bo na mane ama ni sa free ho call district pastor enim omunyina de omano tum but ehun se enya de a na emu aye papa bia free mu elba na asa akoyese ase de me de ade so asa akoto ne sofo no ne district pastor no so ntiema me jai because no mo try one possible best said ye be yanka me sabe kesika no enso hwe am free mu ama enintina me de ma asema abadan simple enumri etu ogidie kase se papa obetumi aboa na improkra no ye bono na oba na oboa wa adwuma no beko adwuma ne de nyame adomese no menya bi but afoforo nso ana omo pebi no nso no bi mu ho a omenya bi num nso de
ama omore pa ane wa adwuma no no afri mo a se musika na omoso hia omade ti se obuafu pa wo papa no buafu no sofo no na mien no kre ni me buafu no pa enya ketwa ekoba ne se wonam street so a na uhia no a kade na be well de wode ni pa famu ni de me kase me hwe eno so pa de a but ni nyina mu no nyame nenim o ka fasi udi yi nyame firi ko se wa hia no street so wo si mfie se ni na wo hu no me di mani ehu no pa mani dua ehu no de ya ebeba me fans wa hia no kajetia tetata dia na ka be me be so ho abufuo no dia so dia abufuo kɔ no so anwumire ya pa chewa dia na ka be mintimi nya ne bone but ye betimi aya no se sanse me dia ma my report sa we ama police intino me ma police afa no minya no nko me hunu die a de metimi aya no na so okwa asore pacho okwa asore but se ne pacho me kwa asore na ka mane mfa ya na ne sa anyeye ne kwasem ne se se na ankasa no enye mi ankasa nya misika nya mi nko misika anokwasem intino kwa bi so de bia nka me de a na me hwena se ehu behia se me de be chana de a fine but me nuanom ne mayonkofo mo ka ho a omo so ade ewo mu no en titru pa ne hia me se wutietie wo mu a waji wo musika na wo de calculator eto so a sika boten be pa se na akodi ni ho mi ankasa ne me ne nuane me friends ne sika ne de 68,000 cedis sika efofo no sika da no mu ye 680 million cedis mo de kopa adwuma nko a pa chon eduru ba bia wonya nuhu se bia wayam fom so diska ne ma no o ne de nuhu de ebe pem se amete kura manumi ho se me tu sa na mo se menya arehemu woni mu se me man ska so mpa adwuma e ma me se die na se mpa nipa yenyema ho anwumre sanse meta hwe mu dwuma die fi se sompa ba so amha me follow dwuma die na me hu se obi de na asemba asem penipa abadwafo animu a fa sa de mawe hu a moboa e ma nsa ka nisika okay mi ankasa ni mi free mu a me chi ba ne my best friend nso ko fa nuanom baka ho ti e be 10 enti una ye leader acha me na me leader enti eduru ba bia utumi da efiri se me sika akodi nsense ma me ma na o kwasme wo mne se na me nanim toro bia be da kra me na so bi obi wa ha on how but bi nim so how bi wo ha onim se nya de a madi ni sika but sampu no me da kra me na because me anka enye me de se me sika se a Ghana ni me mo aye din na o sika kese se akodi obi ho a ntino so obi mpon ha me a da kra me na e wo no etu omo yire no omo yire wo a asembe na aka kire wo mo amom timi twa so SOMPA FM me ka kire omo bibia sha ase no manfa bibia nsi obi a tim na me mo hunu de yeko me ne kasa nso na me record no na me de ama me nuane obi a oka ho na obi atie bi tie ene ya aye den still sika no mensa nkan ye no mo kasa sa se biguso etu ho na mo me de afa ha epe ho anu yie ama wo mo nti sa na me ka kire wo mo de okay enoti ni dinu biem ni dinu na ya na mpese obobo dina nkasa de Emmanuel good luck kwadwo asempa me hwehwe mu nso a me yeye MC Amofa Emmanuel good luck kwadwo asempa picture nto so good luck kwadwo asempa papa no ene da wo yenimunyamfo se wo yenimunyam we no de wa hwe baby tiu we de wa hwe ye baby tiu pa na ne baby ya graduation ko bi ana ne sofo na ye graduation no ana yin ya ko bi Emmanuel good luck kwadwo asempa papa yi wo yenimunyamfo he ka baby a wo firi no ka obetumi adi oman hene se de ne tie tadwa no monfa ba kono na ka na nanim no bapa nanim ne yetadwa pa ko betimi adi oman hene na eduru baby a ya wonti wiase ase wonti ewiase ase wo ba SOMPA nipa yedwumadie ya da bia ya na meka kire atiefo nyina se ye nchia so enti asem o
yɛtansɛm yɛntan enipa good luck asɛmpa yɛntan no nemmom enwoma ensɛm fra no ɛna yɛn nyinaa no yɛpɛ sɛ yɛyi firi hɔ na asomdue ɛba ɛno ti sɛ yɛnkyea so entie asɛm de a yɛnhyɛ sufa abrante kan na asɛm yi ɛnyɛ sɛ papa yi no yɛne ne antwetwe nkɔmmɔ abrewatia ne papa yi atwetwe nkɔmmɔ every December last year December abesi ene enu to obi o wa say wo de asem kwa asem panipa no na ye ka dabi ye hwehwemu edurase ye hwehwemu amiehu za papai no ya bona bono ano kwa akoye hwebuada wa hyada mpeso betua sikai abrewatia ne no etwetwe nkomo no ye nkonkotie eye kakra bi na ban mu panifo a wode asem we kɔhye no we ka hu ye kura no kyena no na ka papai na ka ye pɛ no sɛ de dabi omuna samu ataka no nanso yɛn fancy ha nanso yɛn kɔni kotie ɛyɛ no korɛ ɛyɛ whatever he said is perfectly true mene ne korɛ nyina ne kwa sorry mene ne nyina ne wa sorry ba mo ɛja yɛn so de ne amarefo ne nam and last year we traveled from Kumasi to Accra almost close to 30 times. Na aban contrast in Kwa for documentary koha we koha na mediators says yeah say you can say we what do you call it ye levy at time edura amba prove contrast in biama ye levy betray mu ante he and virtually no dey in a national no sa contract inside and ekra no almost last year baby ba me yeah we try ni ade ne nyina no essence aban sika yeti ba kokora mpo ntime mpia ma me nya test ye nya bi edo ye be nya bi next year but as of now ba kokora mpia and you no encoda that is one of the defeats a year in last year very sad year. And in the process of time you know me crowd yes I we ni crowd na enka mainstream me home for that particular year. In the process of time ne koye say me madam na ni me crop for monam en na me no mo dey bi ba so na me yeah I've never been solidly involved in this kind of this because one time be na one military man be the two be by no cry no I'm say ono munya even to few hokra before the dissing and with that history need any few others we don't I mean in larger you say no more they buy it I mean himself it's like any other ibia because obi anywhere like he can wait for like 2 consecutive years for this kind of stuff and Eminem say just going to be like a flash be a umbenya in time Jimmy Bonamania and the brother I'm very nice with him oba me fie ma edidi na na dia like I won ko fa a dam in time super yes